Santimansu TV, yes, so mosompa. And that day, ya, mammy, and I got made with me. But so they start praying. Then I watch me, you can't to all man. I this year, and I say, why will pack my papa and be for a job to Abra and pack. Your 9 years and then you now will be sharing in Bia, this year, be a job to Abra. And that day, and on one, as I saw, be you on one Casaneba. The better in the woman for mine. And you'll be asked what this show say Bonsu. Say, one on them Rametsna, on one Casano of Facunaso. Najumedia, and now say Bonsu or Tossum, a deal and on a swab to us. It's a net day and net joy. And then, ya Casa or this year will say Bonsu, and no Babby fan of two, I bet one in Numa Paniso. It's in an animal when you're Madame, Osei. Oma register edit to that so that was that friend and I said go liba kwa bisha wo adama nanu fa na register adama nanu enti bani bisema ti a register sa afro channel yo I'm adding as here, Emma, Mamponghemaa, any addition now. I'm saying, which way you are, here, dear, 2 years, no, Nanya, dear, ye need a share one, dance, send a can. Kuma, no, news and your sharing near many now. Say, a prayer that's never for you. Any which year will you make a huge say, any now for you. Say a red fire, say a money apostle, that's a bread or a water. That's it, would be a different with the other, said the Napuna would be money apostle, said the different brand, and said the money and a watch. You
yura kwa ma ibedi na ebi na wotweda no na ye ko ye osama ye kwan sese bi na wotwe nsa ye family yes megina we so adam Mamponghene nyina ase traditional council no Mamponghemaa for adehye Mamponghene nyina ase da kan se biche kese boy o menyo bi enie enkan kan adehye ye no boy ma ye kan ti ase da na mo bia Mamponghemaa se odamu nyina ase hwe biche ebe boy yen na ye hwe kwan na nananom mo boa mo ho boa ma boso ede ta na ahema achi emo ye ntote ye bibia esiye na chire asudue nko a na wo no ahema ase odamu nyina ase na amane ye kan so no ye bia ye wo kwan ye fa so ye nye de ye pe ne ye ene wi ase pepe de obi afu se bia social media ti ye na dune ye ne no no de obi anti mi so kwa ne mo no ya asantifo ne kai be bia ne kai be ya kai amane ase me bi ka enyoma ye ye iti se Mamponghene se me bi ka no preach bia amane ye kwa so santen ne da na se ka ye wi ana da santen ase na change to ye bia o ha ya ye no da mafato do nsa sira na ahema ase no si ye da se bre ne dot ye we ye na adehye na nanom pi na asusu se na de na ya ye kama ewie na ye nya ye na ase ahema ase entesa asante eyoman asante so omo to omo bo ase e na omo kekere enwene asante entisi ye se awie na ese ye kọ asante nru aho ye otumfo na ye de ne na ase ekoma no na ye de traditional council fo national churches yo e de obia de ofata bia e de koma no enu nti e na bebre na mo hwa kwa na ma ye na ese ye kọ do otumfo ase ti ye wie ai ma se e fa tu anim se na ese obehia ne traditional council so ase e ma mo na se mo ti ne na ase wie a de di akire no na afi de one mo akọ atoto ne ehu se ne ye beye na ase a aka no so ti na ai ma se de konya kese e da mo nyina ase na nanom a mo bọ aboso adehye a mo ta na chi e ma wo ye da se do se Bonsu to tumi no yi no ai ma se ojina konya kese e de da mo nyina ase titira mi frem na no sebe na ye wa santen ni frem ye wa santen na bika kai Mamponghene kwa sebe a second moment shey mi ntimi fa pepe enka sebe me sha Mamponghene ye sebe ni de nyesa ni de tete ti amane kwa so ye na ye ko ni bi si ye ra o ma ye shey ye se amane kwa se find out ti me fra de shey na officially catch up set send you Mamponghene or the church abeda ama se mama so nti sani asante amane etie no eye nu wie no yenim sani na Mamponghene ana Mamponghene ni dibia etie asante na Mamponghene ene to so mienu eti na ese ye de bibia toto na akwa mu ehwe se chima tombia emma ne kunyasie ana ne bibia eho enti yewe ye no na Mamponghema emma yekọ otumfo honom ye nyina nananom adi akire kọ ye nyina te sani otumfo ka no ose na ahema enkotena ase onno no onim na adehye no onfre na adehye nyina na onfa nto omanim eso obi de na adesre de ebeba na ode abesi na ahema so ai ma se ti oto nsa frɛ ye no ene se ene Oda. The church here your comment share to your cry or to be a bit. To get one way on the Midas. Among your classroom, and then they Friday share. And when you found the minimum be addition with firm one, I mean, the one who said, I gave you what the community. Among your classroom, last simple service for the crèche. And only more. Separate said,
bishop na sometimes money kwaso find out and then you get nomination and I say my point ama we are na this year you full so this year ofa that's what say so e ma na ye bia e ma point na ma tena se ma dika to and shine say no if you be no be dia konya me she obi a se fie no ko tena se ka se nipa mi ni ba this year bia wa ma santima full so dia ko ni ye yi o point that o tun be se and we are number 1 Akasa me show say if you be o ha nipa ba ko if you be o ni nipa mi asante amane akwanso ye any line of succession ya konya enye rotate ye any line of succession say any way na we dey ko ni any crown prince e wa asante amane akwanso bi a ko be it say stream me they stand to be corrected e what dey be o mo won hyehyɛ say if you na e ko na ba iti ye ni ya akonya ya ma ne so na ebi ne mo dey ko na ne be kasa ene be ani ebi iti ihye bia si ya woni ne o kan so sra amanya ko no ni si ya woni nura o kan se esra amanya ko no ni em si ye biti o tu fo kasa mo kasa ya konya no ade hye na tere Mamponghene wo ye manya phone calls be nya bi wo ye ndi o si na nanu fu ya ne botena wo majo ma wa otu nya bi wo Volta region bi refi ko na kasa o mo se ya de hye ni bi na botena ya de hye wo tase for ne bi wo adonju me fra o mo so bra tinya ko nya ye kwa ni iti amane kwa so yo full so sekota bia amane kwa wo o ti mesre iti se ni be nam se ebo ha na wa nti a me was when I watch pen na se bi ma ye se ye shia de shia ebo ha na wa nti iti ye ma mo kwan ye ma mo na watch mi nu de wa nti no ka kire wo mi ye ma mo na watch mi nu enye me na me kire wo se ni sisira akonya ewo akonya kese ese so se wo ye de shia o ma ko na wo nim kwan abafa so asira akonya oda ma ni ma be yo asante amane ye kwan so ye kwan ye fa so a ye sira ko what's considered a cocoa jato now they are busy with your pennies. That's a video. Me, Mamma, now watching you. Register a calendar, Mamma, now watching you. Who now watching you now? Like I say, we are a Cosidana. And they are told to do what she. That means I dare do Adamo. Let's not say Adgato. I dare do Adamo, magic, a Panada magic, Guada magic, Yawada magic. Namely. Ye na na mo kasa kire me ada o ye se na to aso se me to aso de mo e bon pa ye se na wo twi me ni obi ti be bi kura na through media and social media or better say be nomination the person ma limit obi I will not take anybody's right away from them. I want to do that you also any share bia no so se pata no so se no ye kasa it's more we can be for chire Martin send me na ya pani a on fa and some onye ma ontie ma onya Martin that's not why I do that me ti be pray ya na me de hu bi ya so bi de hia o musa asem na se bi bu de to akono no ye order order ye me jina so aka media wa me see me respect you so we de hia o ma ko na se bi amane kwa so ye kwa ye fa so yi se bi if you are of sound mind and about just have of so long as what you that want to find out what's wrong. Now 2 weeks. You are not said you want it. Who are part of our country? And Ghana, we have been to for an answer your poor Nesabia and Sabu. You near day of the quantity and tea poor question. It's even himself about what's up where the man for what is the camera says, see, Mamma, a seminar question. It's officially and then they be a nomination. You become a big lack of benefits. You have a customer, and I be up with a papa. And they said, "Young man, my own set to know a dog." You toss me. A money council, your mom said, "A point out." Okay, what is it? On farm money council. Now, when I watch you, now what you mean, madam, now they wobble. I dare you that. Rex about 18. Yes, it's 18. Madam, I dare you that. Let's not see, it will be free. A walk to our quad, I'm at us. And I'm never putting on the ground. You tell me, because I want to be never find one. If somebody was a way to see, I won't take care of it.
Adiasa. Eti eduba akono matrase. The board no me no akara no afije. There be for nothing. Na me mendan de madawi. Nda bisa. Tina Ana ma de hye. Mamponghemaa se ne kwan aba beda ho. Se dihye bia o se fata. Se ofa na Mamponghene etuo ema ne yeyie no. O se kwan da ho. Dihye no ebetimi ayesa. Se mo ase atre. Etie bia ne nyina nye mu nyina na bo ha. Oni mo bia obetimi atonsa afre no. Na otufo ema na awotwe. No osire ma mo na awotwe mienu. Se mumfa ensiesie mo ho na yedi akoside o ya ni yedi bia ne juada no obetina fitiem na waje adesrede no eti se da na ahema asie no timoko mu fa to mutiri na mo nkosiesie mo na mo tu anamon a efata se asante amane se ne yesire akunwa no enye ono ene be kire mo eti mo momodi se mo be ye no se ne asante amane esie na bibia aye kama ose duada ebinada ukuada yawada na waje adesrede awie na ni fiada ne memenda no bakotie di abrewa nso ebeka kire mo eti madam abu mo hwe se mo be mu bibia tie mu se na ya ma Mama mo veli, mama mo se non du pepe duba ko musimu non du a mo ba be duba ko o ye late ayo ba ni atupuru nso a na ma ba na bias e ja ni hie no duba ko duba ko ekosi no mienu na mo a mo aye ready say mo ba be mo de ma de srade e ba no na mo hia e wo na ahema said the year also said you osuma no time of any the best family background and yes I will what you do we are moving our account we are what you already got to we have a money individual it's madam I say something in the sense that imagine this my already imagine it's you realize a point if you are what and a bet next I must say yawada no you are you do ono o ma so ate madam we enter from here but the person in Nkansa Mamponghemaa aseda the only name prepare me the Mamponghene and it was social media yeah me come because you way I news me person do the right thing to say I by Sudan and Roma this year when I'm fast so yeah from what that and I said be a suit and so a toy asida ko bi o beti ne kan na me sha esi ni kenya ni asida ye mo se da se be bo ya no dem asida ko bo pai so ma ko man ko na se bi Nkansa to yenkra so wo share traditional council no nyina ene na dihye nyina e wo Mamponghene fi ha se ene anopa dubako ti ye nyina be share Nkansa wa ha na nasema odi tu dwane se ene no wo ye no official aka chom se omo nana omo ofa nana Osei Bonsu doctor onya ne ba bi ko na mpase woko na nakonwa no aye vacant eda hwa obi ante konwa no so na se de ewura ote kokoso ahihye no enne Nkansa ejina mu abi nomination no ato wo to ne nsafre won nanim na busua abusua na ase atre se de ewura kai no na Nkansa no won nanim na busua nyina to ma na chiame call rounds efre busua dom ni nyina bebo donchim ewo fiase ama ne de tu woman nim say yewura Dr. Osei Bonsu wo kone krachi
akonya na vacant tinne no ogyina ntumi so abie nomination no atowards se obia wo free se wo free de hye kronkron fie mu a wo se fata se odi akonya no be yeye no wa bie ne nsem ato ho so obia amfa na de se de mra ode na wotwemienu na ato so so obia amfa na de se mra na fa amamre kwa so na fa wa de se bra ade se de bra wa bie na tabo mu a waju obia wa atu so ade hye fo no obia amfa na de hye na de se na de se de mra tina sema a wo hwe a course wo envie na kama na mfiti ase ebi ka se ese bi nka ho but o make it clear say wo a wonno nim na busua wo a wonnim se ufura busua no mu akonwa no wodi bibia no wonsi wo bi akwan efie baako se nipa 10 kra pese o mo ba watra ne nsam no discrimination onchiche mu ampa mu bi wonsi wo bi akwan to ne wa bi na bo ne pono na to ho so obi a officer wo se fata bia no kwadam obetimi aba na meda wase bebre ye hye eye brutal akonya ya emu hono ye na eka ma ye te ho asese akonya no enkofo bi kra free voter region and ye ka okra afre no a wama wo mu nyina ekwan na ye ba ye nso ye san nya ne ntie se akonya na ye abusua nan bi ana eho no emu kire te se kakra no and ye nka abusua nan bi wa ha okay said ye ma meka ye no wo se ne man ne nananom no wo mase atre ebi friend free yendi ebi friend free water region ebi friend for various places wo mse konyo mu dibia eye yo si yo matemomra momfa mo ade se dem rami enti wonche mo enti obi kase nan a enan na wo moka no yenim enan kro ye nyina ati na hema nanum asem wo se na de hye nyina wo nyina mra obi amfa na de se dem mra nana ya da wase nana wakoya kingmakers yi a wudi akotene ewo mu ide enema ben na mudi eku akwan mu ewo eye asante Mamponghema efa enne asetena akoso ene die mpo esan eba bekoso hyehyeye ben ene ne die kwaso mudi eku ya medase bebre em say eye kingmakers no de ya juma no yewura amana ye simple amaye okay yewura abie kwana to wo ene wa kire ye obi a ye ruro a ye wowom ko wo ye kingmaker wo no nkotimi ko assure wo bi say me de akonya be ma woni sa tu me no kura okay ye de ya juma ne say amamre kwa so say de enim ne say nana hima a wono oti dwetedwa so no wono ena amamre no ema ne tumi wono nko na wo mandate so select oyina a wope na obeyi obi a sabi o meka no nofo o menane kakape enkoda ne mpaso no wabekeka no sabi obi a wone ne befa adwen aboa Mamponghema no afa ne ntima afira no sana mamre ne sitie to ohima de wono ne wo mandate a odi denominate ohine ti de ohima beyi aba no woyi a na yakwaji edin no se de ewuraka na e de abreki makers no nti so omo kasa e bia monkofa nipa ne mra na yenim na yakofa nipa na ba nti members of the kingmakers no e wo question bia betime ebusa wo anase wo bibi etie nipa no fo akonya ne nyenye yi a eho e na obeba beka with justification okay say bia nipa asumasi no wadi boni we da wayi say da na me evidence ekuta mini no na members no begina so na yese wasem bia yaka nipa ko yewi a yakobona na hima mane na se nti sade a na se nipa no efini kaka wo bia ne ho dia o adwuma na yeso simple grammar ye teno an say the endorsement is so yakoda na hima ko kaje nipa na ode no baye no yagina tum efini kaka wo bia ne ho nti no ye de samples so yagina tum tifa no ko ma yewura na onkosi bibi enchire yewura nana ya nana ekase mu no nyina ya scientist say osi ade bi so ewo hode na wo kan nyina ne say enye wo no na eba be twa sade wo besi akọ eye dwatwa na dwatwa no sen na osi kono na di nti pote na hima ekase enye wo no na eba be twa sade osi ko dwatwa sa wo ba so ba be sra konya na it disa wakasa because so we ye dishi dia so ye de adishi for ye ufra dishi fie mu a so ye de adishi for ye eni say Mamponghene nya konya ketwa the second in command in Ashanti Kingdom hwetedwa wo nya ahini ketwa nti sa wo fi say wo ba no ba besre konya we atena so a
ɛsɛ ɔfa proper amammerɛ kwan so ɔmanhene ɛna ɛkɔ no ɔmanhene kɔnya na wobɛpɛ so atena no enti wonim a bisa ne nkyerɛ wo ɔkwan no nti no sɛ wode odwa to bɛkɔ kɔpɛ ɔmanhene bi kɔsuo ne dua mu sɛ me wura wada roma wo bɛdi m'anim ɛ na fa me kɔ Mampɔ na Hema hɔ na me so meyɛ dehye a mefo akonnwa no bɛyɛ yie na ɔhene no ɛdi w'anim ɔma na kyeame bi ɔsoma ne mpanyimfoɔ no bi ma ne kyeame di ne ebi di ne din ɛdi w'anim de wokɔ kɔbɔkɔkɔkɔ na Hema wada roma ohu yɛ ha ɛnyɛ bɔne ɔmanhene a wɔkuru yi ne kyeame ne me anaasɛ ne konti hene me ɔna soma me sɛ memra sɛ wada roma memfa dwatoa yi emrɛ wo na wode hyia nipa soma si akonnwa ne wɔfa akonnwa na atɔ no nso akonnwa na odi bi yie te ɛbae sɛ yɛdi nanu na ɔde na ade srɛ de abrɛ wo yɛwɔ amammerɛ bi ɛka ho a ɛsɛ woyɛ yɛntwa sika ɛma obi ɛna yɛmfa nti woa wonim die mu no ɛno na ɛbɛ confirm sɛ amba sɛ ɔyɛ de hyeɛ ɔyɛ de hyeɛ ɔyɛ de ade hyeɛ yɛ ɔhemampanyi ɔmanhene na da hɔ no enti sɛ wokɔ ahu a kind of drinks ade bɛkɔ bisa menim sɛ ɔmanhene na wokɔ no ho no ɔbɛkyerɛkyerɛ wo nyinaa enti wontimi medi w'anim ɛmfa nkɔ abrakuta one bottle pɛ akɔgu n'anim ase no ɔno nso de wobɛkɔ school ɔbɛbusa sɛ wokɔ no sɛ ba waba manim no woba ne sɛ me kora waba manim no yɛmfa nsapan ma manim ɛsɛ bɔkɔkɔkɔ kyea me de woba ne ade ɛbɛbusa kɔ so wode nsa ɛkɔkyea wowura no a wɔkɔsrɛ adeɛ no afiri no hɔ no na walidu do akɔ ansa na wobɛtu no to no obusa sɛ owura na yɛ kɔ ne sɛ na ɛnam sɛ ɔyɛ ɔmanhene ne onim de nti no ɔbɛkyerɛ ɔkwan ne nyinaa ebia 2 bottles of schnapps weika ho bomu adeɛ kakra ka ho ɛno na ɛyɛ amammerɛ no wɔdi w'anim wɔde wakɔ akɔsrɛ nti wobɛkɔ na Hema to wɔ ne na krakyefoɔ na Hemafoɔ na kyamefoɔ nyinaa gu hɔ wokɔ a yɛatwerɛ wo din ato sɛ nipa soma si aba ɛne sɛ this date we no ɔbaa time sɛ no ɔbaa ne yɛatwerɛ wo din ato hɔ because yɛantwerɛ wo din na yɛwerɛ bɛfiri kyerɛ sɛ nipa na ɛba no dɔɔso sanity na kyɛ sɛ wokyerɛ mu a obiaa wɔwɔ ho kwan obi ɔyɛ dehyeɛ ɛba ɔyɛ ɔpɛ sɛ ɔba ɛbɛsra akonnwa no bi ne deɛ saa dwumadie wei ɛwɔ sɛ ɛkɔ so ɛno nti na Hema ka sɛ nyɛ ɔno na ɛbɛkyerɛ wo deɛ sɛ ɔyɛ nti sɛ wofrɛ adehye fiam deɛ a ɛsɛ wɔyɛ deɛ adehyeɛyɛ na ɔmanhene na wobɛdi w'anim de waba no ɔmo no wɔnni w'anim fa wo ma amagya no mguase o ɔde wobɛkɔ saa school no pɛpɛpɛpɛ nti before sɛ wobɛtu a wotere no na wonim deɛ wɔyɛ saa na ɛteɛ Ghana man, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne yetitie mo rem, ne si dan wi ana so moso no nso adane adesoa. Enne de Adabov company wa santimemu abedom yen. Amedan so bo ayemre. Enchansia wodro apapapa. Wodi gudan so medan homie. Ebi de say long span self lock, IBR, housing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina dan ehuniema Adabov company e de abeboayen. Yon office Nkansa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakui factory na Nkansa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo de sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi Asantemaso TV, yes, so mosompa.